20. Na 2020 budget reading no, menkɔ hɔ da. Menam budget mu a mehuni. Na sɛ yɛnkɔ hɔ, yɛ deɛ tia ne bebree no. Now production team no nso aconfirm ama me, and let me read. Ɛna ɛda hɔ no, great. Na ɛsɛ figures hyɛ ho. Great work. Nti yɛn nyinaa yɛnhwɛ. Hɛ, Lawyer Abbas, yɛsɛ waso tiri te sɛ ɔno abu, nti wompɛ sɛ wɔbɛkasa ho. Mpakyɛw tie, 273, mpakyɛw, obiara mɛkan bi wɔ Facebook so. Aha, ɔn sɛ ha yɛde facts and figures ɛkasa. 273 ɛwɔ 2020 budget reading nim no, ɔse in 2020 government will kyerɛ sɛ obɛgu so continue to distribute. Continue. Continue, yeah. To distribute, wɔn sɛ distribution sɛ ɔbɛkyɛ. Akɔsi dabɛn? Aha, ogu so. Ɛbɛkɔ So ogu so, saa. Ɛkɔ so aha. Ne bɔhyɛ no 14,000 small ruminant to 1,400 livestock farmers in 35 districts in the Savannah Zone, esirim hɔ. Mprɛko nso, 18,000 piglets to 1,800 farmers in 45 districts in the Southern Zone. Kwee. Ɔmo a ɔmo yɛ kwee. Guinea fowl, aconfirm na wɔn de yɛ campaign no, 105,000 guinea fowls. Ne nyinaa yɛ nketenkete no tio, ne nyinaa yɛ nkete deɛ ɔka ne nyinaa Na yɛ sɛ guinea fowls nketenkete. Ɛnyɛ ɔmo nkosua koraa. Aha, Nketenkete no. Aha, guinea fowls nketenkete no, ne mma no. Nti ɛno yɛ aconfirm ketenkete. Nkete, aconfirm ketenkete wei yɛ nkokɔ nketenkete na ate sɛ, all right, to 5,250 farmers in 35 districts of the Savannah Zone, 80,000 cockerels, nkokɔ ketenkete nketenkete no, 80,000. Ɛno na ɛyɛ mehia me, nkokɔ nketenkete 80,000 Ei. to 4,000 farmers in 14 regions. NPP aban 2020 so ɔde ɔbɛkyekyɛ nkokɔ nketenkete, underline, ama farmers 14 regions, 182 layer pellets, nti wɔn a wɔtumi to no, to 1,400 women farmers in the 14 region. Now 274, 274 nti de ɔka. In addition, ebiem, government will procure 70 small scale chicken processing unit for medium scale poultry farmers in 35 districts of the Savannah Zone, as well as restock 11 livestock breeding stations Hey. with 5,500 small ruminants breeding stock and a mechanized borehole each for animal watering and irrigation. In 2020, 10 existing regional veterinary laboratories will be refurbished and six initiated in the new regions for efficient diagnosis of animal diseases. Ei, ɛnɛ na kyerɛ sɛ aban yi wɔ wɔ ani so ade hunu wɔ mmoa ho. Wei wonte ase ma Because mema Honorable nkokɔ ne ayi. nkyerɛkyerɛ. Ei, wow. Wow. Honorable, nti hyɛ ase firi 273 ne ba 274, mema ka me deɛ ɛkyerɛ sɛn, because mo na motie yɛ, mente ase. Okay, n sɛ aban policy biara no yɛ ana intention ne sɛ ɛbɛ solve challenge kɛseɛ bi ɛwɔ ɔman yi mu. Ghana ha, ɛnam nko a yɛkra ba ha no, afe biara yɛ spend 350 355 million US dollars. 2020 kora deɛ kɔ soro. Okay, on average na meka yi o. Na wo kyekyɛ mu a, nkokɔ nko adeɛ no yɛ ana yɛ 280 something million ɛna yɛ spend de kra saa nneɛma no ɛba ha. Na wohwɛ aban na budget a ɔde ba a 2024 a meba wei so, 2024 na ɔstate clear sɛ poultry industry no egu. Poultry industry no egu. Ɛyɛ no nso onye ni. 2024 yɛ. 2024 yɛ. Ɔno nso ɔsa kan sɛ egu. Egu deɛ, nti a meka sɛ ɔsɛ egu no sɛ yɛ poultry consumption no, yɛtumi produce emu 4.6% pɛ. Budget ne kan yɛ onyam na meka. Total poultry consumption in Ghana, deɛ yɛ produce wɔ Ghana ha no, national demand ɛne local production, local production no ɛyɛ just 4.6%. Nti yɛwɔ problem. Koko a yɛwie no nyinaa, yɛkra firi amanɔne. Na NDC pɛn so 2015, West Africa nyinaa project a na yɛyɛ sɛ yɛpɛ sɛ meat importation yɛ reduce no, kwan bɛn na bɛfa so a yɛbɛ reduce no? Yɛ encourage amanfoɔ na ɔmu ntumi nyɛ mmoa no more na yɛ boost local production. Nti policy a yɛde baa 2015 ne sɛ ɛneɛ na nkokɔ, nkɔmfam, enwan, Nketenkete no. mprako. Sɛ nketewa na yɛyɛn wɔn mo, yɛnyɛn akɛseɛ. So ho nti wode nketewa no kɔma akuafoɔ no a, na kuani no wayɛn na yɛ akɛse na wɔn wo a, na wagye ne ma no bi na ɔde ama nnipa foforɔ nso. Nti even when I was the regional minister for Brong Ahafo, Kintampo area nyinaa, na yɛde bi kɔma farmers no. Nti agrifoɔ kɔ a, na me supervise bi, medi akyiri kɔhwɛ sɛdeɛ ɛsi yɛ no. Nti kuani bi wɔ hɔ a, yɛma no nnwan no, mmaa no 10, mmarima no 10. Ne nyinaa yɛ nketenkete. Nketewa ɔyɛn. Yɛnyɛ akɛseɛ no nana. Odwan a wanyini abɔ no berɛ yɛyɛɛ no. Dabi. Gye sɛ ketewa na yɛyɛ dɛ yɛyɛɛ no. Nti wode kɔ a, na ɔno multiply no a, bɛkɔ one year kɔ 2 years na ɔwɔ bebree, na wagye ebi nso afiri ne hɔ. Deɛ ɔde maa no, wagye ɔno nso deɛ ntɛntɛn na ade ama foforɔ wosi na multiply na increase production. Wɔn mu nyɛ sika wɔn na n'ani gye ho eyi sɛ ɛyɛ adwuma pa na ɔno nso de sika yɛ dɛ ɛhyɛ mu. Nti yɛyɛ bebree ɛna yɛde lose election. Yɛn nuanom bɛto yɛn no na wɔn nso toa so sɛ wɔn bɛkyekyɛ because ɛyɛ ade papa. Na deɛ nti a mede saa paragraph yi baeɛ no, President Mahama ɛrekasa no platform sɛ ɔsɛ yɛde nkokɔ nketenkete ɛbɛma akuafoɔ, poultry farmers no a ɛwɔ nkuronkuro no, because yɛn nkokɔ nyinaa yɛ kra firi amanɔne na ɛwe deɛ a, na yɛpɛ sɛ yɛ boost production a, apart from poultry farmers ɛyɛ akɛseɛ akɛseɛ no a yɛwɔ policy sɛ wei mu yɛde sika bɛhyɛ mu, yɛbɛma mo equipment, yɛbɛma yellow corn ne adeɛ deɛ yɛbɛdua ama wɔn no, ɛwɔ sɛ ankorankora nso in our various homes no yɛtumi encourage no, wɔn tumi yɛ bie sɛdeɛ ɛyɛ ndada no. Na this year deɛ yɛde kaa ho no sɛ yɛmma wɔ akokɔ no nko a, yɛbɛsan de nkokɔbuo aka wo ho so ho ne ama veterinaryfoɔ no ayɛ dɛ abɛn wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkokɔ no nyɛ dɛ ɛnwuo. Ɔka nkokɔ nketenkete pɛ ɛna NPP foɔ som sɛ ee, deɛ na wakɔfa abɛn ɛne yɛde sere no. Meanwhile, nkokɔ nketenkete no sɛsi a kasakura NPP hyɛ nkokɔ nketenkete sɛsi a wɔn kyɛ bi. Ɔmo gu so. Wɔn gu so kyɛ nkokɔ nketenkete. Ɛna kyɛ sɛ ɔmo yɛ no te sɛ deɛ wonim nkɔmfam na mkɔfa baeɛ no, ɔmkɔfa nkɔmfam 105,000 nketenkete nkete. Nti mekɔɔyɛ no, me na meyɛ ranking member for the sector. Ɛnam sɛ nkɔmfam no wɔ hɛ sɛ mehwɛ sɛ nkɔmfam no aba a, yɛde me kɔɛ nketenkete nketenkete nkete na mbisa saa dɛn nom sɛ o wofa nketenkete sɛ yi a, na yɛahwɛ ɔmo kakraa bi, ɔmo duru tam a yɛkyɛ ma nkɔɔfoɔ yɛ yi a, one day pɛ ne yɛakyɛ. In fact, 2 weeks mekɔɛ no, ɔm sɛ yɛakyɛ no nyinaa, biara ni hɔ bio. Ɔmo akyɛ nkɔmfam nketenkete. Yɛde nketenkete ama akuafoɔ no nam sɛ ei, monyɛ sure sɛ nkɔmfam no atu kɔ Burkina Faso, because no bi ɛna ɔm sɛ NDC time nkɔmfam atu kɔ Burkina Faso no. Wo sɛ nketenkete na yɛde kɔ a yɛyɛ no, journalist no kɔɔ ne nkɔmfam no wɔ hɔ bebree ne 2 weeks ɔkɔɔ back no na yɛakyɛ no nyinaa ma farmers no sɛ ɛne ɔmo atu kɔ Burkina Faso. Ɛne propaganda ɛda hɔ bɛduru nnɛ. 105,000 ɔmo de baeɛ no, me mewɔ evidence na ɛmmea sɛ mefiri Nkran bɛɛ constituency nti meni saa nkrataa no wɔ ha. No problem, mo de later. 105,000 no deɛ kɔ akuafoɔ no ne nnu 60,000. Ei, deɛ ɔmo ka kyerɛ yɛ wɔ krataa mu? Yes. Ɔmo ate so. Mebisa ɔm sɛ adɛn na so ate saa? Ɔm sɛ oh, yɛyɛ no bi awu ɛna na ebi ho nyɛ den nti yɛduro no koraa yɛde tutu ɔm no anyɛ yie na ebi wuwu firi mu. Bɛyɛ 50,000 pɛ ne kɔɔ fam. Nti ɛyɛ good policy a Ghana ha ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛsom sɛ bɛyɛ a yɛ meat importation no yɛbɛtumi ayɛ dɛn ate so. Na wote ɔman mu nkokɔ a woweɛ, krakyefoɔ kyerɛ sɛ yɛn nkokɔ a ɛwe no ha no ɛyɛ more nutritious ɛkyɛn deɛ import ba no, yet price nti ɛne sɛ yɛnya bi nti ɛno ara na yɛweɛ. Ɛna po sɛ wɔpɛ deɛ ɛyɛ akɛseɛ akɛseɛ na basa no. Deɛ ɛyɛ akɛseɛ akɛseɛ no, yɛdeɛ no wɔ ha no ɛyɛ akɛseɛ, yɛ papa ɛkyɛn deɛ ɛba no. Deɛ ɛba no kwan fa so titi no, yɛwɔ wɔ bi mpaneɛ ne adeɛ ahodoɔ nyinaa ba. Yɛ ha deɛ no kama a wowie a haw bi anim ba. Yɛ problem sɛ yɛni bi nti deɛ ɛwi no nyinaa no mu 5% pɛ ɛna aban sɛ asa 2024 yɛ produce no wɔ Ghana ha. Nti sɛ akɔ akɔba sei no, in your next government, sɛ Ghanafoɔ de ma mo a, mobɛyɛ ne den? I'm asking this because mo nso mo time before sɛ mbɛfiri so no, na agric ahoɔden no ɛkɔ fam. You see, ɛno ne problem a yɛ anatam biara amanfoɔ akiriti na agric ahoɔden nkɔɔ fam saa. Deɛ ɔmo de edeceive amanfoɔ yɛ growth rate. Mpakyɛ, wotie deɛ? Deɛ metie. Ɔmo agric growth rate na figures ɔmo de bɛ no nyinaa no, ɛyɛ massage. Te sɛ Nana Dwantoa, growth rate figures ɔmo de bɛ no nyinaa no, yɛawɔ ne mpa no, yɛnyɛ accurate. Mo mo deɛ na ɛyɛ accurate? Yes. How? Okay, wokɔ Ministry of Agriculture a, mpakyɛ, wotie me deɛ? Metie paa. Yɛwɔ SRID, Statistical Research and Information Directorate. Ɛyɛ law ɛne yɛde establish. Yɛ law no se wɔn adwuma no sɛ wɔn na agricultural data nyinaa wɔn bɛ collate so wɔn na bɛyɛ analysis no na wɔn ama inform government agricultural policy. Eti sɛ yɛbɛyɛ, woyɛ kua adwuma biara ho adwuma biara, SRIDfoɔ bɛkɔ w'akyi na ɔmo akɔyɛ sɛ wei ɛyɛ sei, output yɛ sei, aha yɛ nya ne sei, yɛyɛ ne sei no sei na ɛde baeɛ, nti woyɛ ne sei a ɛbɛyɛ yie. Mama evidence, 2011 yɛtwa yɛ buro nyinaa wie na SRIDfoɔ de baa sɛ aburo a yɛproduce no Ghana no exceed demand, supply na exceed demand, nti ama aburo boɔ no ɛyɛ ayɛfo a wahwɛ a next year kuani bi anyɛ dɛ nkɔdɔ aburo bio. Nti they recommended to government under Professor Mills sɛ yɛnyɛ buffer stock. Nana, wotie deɛ? Metie paa. Yɛn establish buffer stock na buffer stock no nkɔ market nkɔtɔ excess no ɛmfa mɛsie so ɔho sɛ bɛyɛ ebɛtumi stabilize prices na lean season no aburo short a ɔma release aba na ɛno nso abɛ regulate price ama biribi ho ayɛ dɛ ayɛ kama. So peak season no, sɛ ɔmo tɔ excess no nti ɛma price no nfɔlo, akuani no ho nyɛ dɛ ɛnkyerɛ no. Lean season no nso, price no rise no, ɔmo de bɛba a ɛma boɔ no nkɔ so pii sɛdeɛ wei nso ho nyɛ dɛ ɛnkyerɛ no. Sere da adwuma ni NPP ba power no, ɔmo de Planting for Food and Jobs no ba ya, ɛna ɔmo ka kyerɛ sere sɛ ɔmfa mo adwuma nto. SRIDfoɔ nyɛ Planting for Food ho adwuma. Ɔmo ate secretariat bi, government secretariat de politicians ɛna ɛhwɛ Planting for Food and Jobs. Nti data a yɛnya no Planting for Food and Jobs ho biara no, politicians na generate. Mpakyɛ, wotie deɛ? Metie paa. Nti figures no ba a na Planting for Food and Jobs desk hɔ no, ɔma generate Planting for Food and Jobs data no ɛde aba sɛ, oh, biribi ayɛ okay, yɛ produce wei kakraka, yɛ produce wei kakraka baa bɛkɔ fam no na aduane nso ayɛ dɛ ashort. That is the challenge. Nti wohwɛ figures na But sɛ ɛno nso mpepa the fact sɛ mo agric mu nyini mu no na if you compare na ɛwɔ fam. Deɛ na akɔ compare, compare figure deɛ he? If you compare Yɛnyɛ figure na body na a generate data kama a generate no, ɛma yɛ growth rate yɛmfa sɛ 3%. Sɛ ɔte aseɛ? Yeah. Ɛna wɔn mu deɛ na wɔn de politicians a generate data no ama wɔn bi a 6.9%. Wei na akɔ compare, wei yɛ massage figure, wode compare wei nyɛ yie. Nti compare the realities. So the reality na ne ne sɛ Reality ne sɛ if you compare, yɛmfa nte bi a 2012 mo agri growth up to 2016, na by 2016 na nneɛma no kɔ fam. Deɛ me, okay, tie ni o. Menka 2017, but 2016, na, based on all the data sɛ yɛwɔ ha. Yes, na growth rate ni decline kakra kakra, yes. I agree perfectly with you. Anyɛ ankɔ soro sɛ deɛ na yɛpɛ no na ɛdecline, all right. But deɛ memeka no sɛ wei mu figures na ɔmde ba sɛsi a no, sɛ nka yɛade a SRID no ɛna generative figures no a, ebi anka bɛyɛ worse. No, I get it. But for example, if you look at what I have here, mo ankasa mo report ni bi. Yes. You look at agric year on year growth rate in the fourth quarter of 2016. Agriculture, I have expanding subsectors and a contracting subsectors. For fishing, livestock, crops, and cocoa, no, that growth was on average of 1.9%. Forestry and logging, crowd, negative 2.3. Industry na yɛ 3.0%, services na ɛkɔ soro kakra ɛma mo. So if you look at the agri growth under your time, year in year growth na there was a decline. So I am just thinking so ɔhwɛ biribi te sɛ crops, cocoa, livestock, fishing a saa nneɛma wei nyinaa no nso na mo nso mo promise sɛ mo ba a mobɛma nneɛma no ayɛ okay. So based on mo mo ankasa mo data no, ɛbɛyɛ dɛ ne yɛ believe sɛ woka sɛ wei nyɛ na wo, how do you do it? Maame, kyerɛ decline no ti ase. 2016 na yɛn record decline na yɛka ho asɛm no, cocoa production was 969,000 tons. Fact. Ana meboa? Yeah. Ɛno ne decline yɛka ho asɛm no. Ba wode ba 2023 a, cocoa production yɛ 429,000 tons. Right, that's a fact. So deɛ he na ɛ papa, 969,000 against 429,000. That's why meka kyerɛ sɛ Sɛ yɛ use percentage na percentages na yɛbɛ deceive yɛ ho. Yɛnhwɛ real, real figures no, absolute figures. The absolute figures no, then na mo mo bɔ mmɔden in 2016. Excellent. 2016. Then na mo bɔ mmɔden. Na yɛpɛ sɛ yɛpɛgya cocoa production. Nti deɛ yɛn sɛ yɛma akuafoɔ no free fertilizer. Because ɔn sɛ wohwɛ asase na cocoa no si so no a, ɛhɔ na cocoa no aduane nyinaa wɔnya free. Nutrients no ɛkɔ fam over the years. Nti sɛ yɛde fertilizer no gu aseɛ na yɛ improve upon the fertility of the soil a, ɛma cocoa yield na yɛ dɛ akɔ soro. Yɛde fertilizer gu aseɛ, ɛna afei yɛ deploy extension officers sɛ mommoa akuafoɔ no on their farms na pruning ne adeade nyinaa no yɛntumi nyɛ no kama sɛ bɛyɛ cocoa no bɛyɛ dɛ ɛbɛ so. Nnura a yɛde ma akuafoɔ no 2016, 2015 kɔ nyinaa, yɛde nnuro no kɔ bebree ɛma akuafoɔ no nya ɛde gu wɔn afuo no so. Nti na afei kua adwuma no, kuani biara ni abere sɛ ɔbɛyɛ n'adwuma no ama ayɛ dɛ ayɛ yie. At the end of the day, cocoa production ɛpɛgya, ɛpɛgya, ɛpɛgya to 969,000 tons. Ɛne ɛda no ma yɛ nuanom yi, 2023 a ɛyɛ ɔmo last year de kɔ election no, cocoa production decline to 429,000 tons. A me ne kasa yi, 21 years back ɛna Ghana nya saa cocoa no bi. Nti yɛasan yɛkyi saa 21 years. Cocoa na ɛso ate no. Na cocoa so te a, wote aseɛ deɛ, every year cocoa brɛ yɛ $2 billion. Sɛ abosia no mo wa na mo de bosia mo nyinaa mo bɔ bosia nam de akoto na cancel no. Aka sɛ dɛn? A cancel sika a mokɔgye mo wa na moka syndicated loan. Nti mokɔgye a, ne yɛnya so mfasoɔ ne atete a yɛn sɛ dɛ nya nso mfasoɔ bebree. No, yɛnya mfasoɔ. Sɛ how much do we earn whilst the average cocoa no in the world no, they are making over $100 billion still? Yɛntumi nya mfasoɔ bi ade bi. I'm thinking sɛ, ah, nti yɛde yɛntumi nya bi a ɛyi a yɛsɛ Ghana cocoa nya $5 billion mfasoɔ. What's the challenge? Obi aka sɛ yɛnya mfasoɔ a, ɔboa. Na sɛn? Ghana ti cocoa a yɛnya mfasoɔ. Ebi te sɛn? 2015 cocoa a yɛkɔtɔn yɛ no, yɛnya mfasoɔ a ne boro 200 million Ghana cedis. Pɛ? Pɛ. 200 million pɛ? Pɛ. How? In fact, deɛ yɛnyaayɛ no, yɛatete ka nyinaa. Na yɛ mo fɛ. No, esua. Na ne nti mo atoa so saa? Na bi yɛntoa so saa. Aban wei baa deɛ, yɛnya mfasoɔ, yɛbɔ ka. Ah, saa mo? Ah. Ei. 2017 yɛda no ma ɔma Ghana bɔ ka 395 million. Yɛbɔ Ghana cedis. Cocoa ho ka sɛ yɛantɔ ana? Yɛtɔe ma yɛabɔ ka. Ne ne yɛtɔ adeɛ bɔ ka. Wɔ sɛ ɛne ne yɛtɔn adeɛ bɔ ka. Deɛ nti a yɛtɔn bɔ ka no sɛ sika dodoɔ no nyinaa ɔmo use no office. Office nso yɛnnua cocoa wɔ hɔ. Nti ase. Deɛ nti a meka sɛ yɛtɔn office sɛ 2020 no, 2020 ba 2021, cocoa a yɛteeɛ no, office expenditure nko a na yɛ 1.7 billion Ghana cedis. Stella, break it down ma me. Nti ase, office expenditure sɛ Headquarters sika a wɔde hwɛ headquarters office hɔ nko a, nyɛ me na meka ho, Auditor General. Cocoa hɔ no? Cocoa ho no. Office no. Cocoa Board headquarters. Sika. Sika a yɛ use on headquarters office expenditure. A wɔde yɛ dɛn? Wɔde twerɛ book anaa so yɛ dɛn? Yɛmfa ntwerɛ book, yɛde yɛ meetings. Wɔn de bi nso so atutu akwan, wɔn de bi yɛ wɔn office tax totɔ ɛne nneɛma nneɛma ekosi 1.7 billion. Hɛ. In fact, 2021 ɔmo nya 1.7 billion no, ɔmo report to Ghanaians sɛ cocoa production apeak ɛwɔ 1,045,000. Wɔn ante deɛ? Mete. Sɛ yɛnya cocoa a bi si Ghana da, nti ɔmo spend office expenditure nko a 1.7 billion. Hɛ. Ɛno yɛ sɛ 17 trillion ɛ old cedis. Na ne na mo atena ase a mo ka kyɛn? Oh, yɛaka da biara ɛni a wɔn nante wɔkora video saa no yɛ interview sɛ mekan. Na sɛ woka no ɛ ɛ paase mu kɛkɛ na obi na meka sɛ maka no bɛfa. Na mo ka saa no mo awie saa. Afei nti mo nya 2022 no, cocoa production a yɛnya 1,045,000 2021 no, e declining ɛba 683,000. Sɛnea nka cocoa production yɛ decline no, office expenditure no nso ɛbɛ decline. Office expenditure no rise. Deɛ ɔmu di no office no so sɛn deɛ ɛde ɛkɔ yɛ two cocoa. 0.6 billion from 1.7 ɛkɔ 2.6 billion. Ɛno nti na PBC na gu na ka kyerɛ me. Cocoa production decline about 655,000. Office expenditure 3.4 billion. Ah, honorable nso a mente ase. Office expenditure. Yes. Sika ɔmo di wɔ office. Office. Ah, Nana, sɛ wotie mi a, makasa wɔ ho parliament baabiara sɛ deɛ ama Cocoa Board guo ne sɛ sika no dodoɔ no nyina ɔmo use no office. Ɛnfa nkɔ asase no Nkɔ so. Deɛ ɛde kɔdua cocoa. Nti sɛ a wokɔ a, farmers no ɛduru a ɛde gu afuo so, wɔnya bi. Hey. Deɛ ɔde yɛ no cocoa ho biribi a, wɔnya bi. Fertilizer, kuani no nya bi. Yɛsɛ yɛtɔ ama no, ɔnya sika na ɔde atɔ. Meanwhile, sika no so ɔmu di no wɔ office so, wobɛyɛ dɛ na cocoa no so. Nti Ghana ɔman a cocoa ɛna ɛkuta ɔman no, nipa a cocoa employ ɔmo, ɔmo didi cocoa ho kɔ 4 million. Sɛ cocoa 429,000 na Ghana akye, na Ghana 429,000 yɛde kɔn eh? Na wobusa ɔmo si de nti na 429,000 na ɛteeɛ no, ɛso teeɛ no, wonim sɛ bosea no ɛkɔgye sɛ yɛbɛtɔ cocoa no, yɛntumi antua. Ɛsɛ mo de ka. Yɛde ka wɔ hɔ, yɛde ka. Nti ne yɛkɔ afei si yɛkɔgye bosea a yɛanya bi no, ɛnyɛ sɛ aban hɛda sɛ ɔnkɔgye bosea o. Aban akɔ market hɔ ɛkɔpɛ bosea, yɛanya bosea no bi. Obiara so ɔmfa ne sika ma yɛn, yɛde mama mu ntumi ntua. Ana ɛno nso nye ni? Ɛbi. Ade ntia. Asɛm a wokeka kɛn deɛ, ase sika ne yɛdi a, yɛdi ne simple saa na akeka ne yɛdi no, wɔadi na wei saa. Na sɛ yɛ simple, wɔn nso nim sɛ yɛ simple. Ɛna sɛ wobɛwie no na yɛ sɛ asɛ yɛde yɛ ammɔ brɛ bi, nti wopa kyɛ sɛ kokoo no ne yɛdi ne saa na nneɛma no nso ɛwɔ ase ha no yɛnhyɛ dɛn hu na mobɛka ne si yɛ akyerɛ yɛn. No, nyɛ yɛ ne yɛka o. Ghana mmara kyerɛ sɛ wo hold public office na woyɛ ɔdwuma nyinaa wie a, Auditor General bɛba bɛ audit wo. Owie a, na ɔde amanneɛ abɛbɔ yɛn. Ɛna Auditor General sɛ office expenditure no baabi akɔduro ni, na sɛ office expenditure kɔduru sei na wɔ output nso kɔ fam a, nana ɛyɛ papa. In any case, wonim sɛ NPP bɛdi akonnwa no 6 years, 6 continuous years, cocoa nkɔtɔn bi ɔmbɔ ka. Ei. Mama figures no. Fama me. 2017 yɛ ɔmbɔ ka 395 million Ghana cedis. 2018 ɔmbɔ ka 78.2 million Ghana cedis. Deɛ nti ayɛ 78.2 ne sɛ Finance Ministry hunu sɛ Cocoa Board ka no ɛyɛ kɛse no, ɔmo bail out, ɔmo support ɔmo sika a ɛyɛ 186 million Ghana cedis. Bail out ne nyinaa akyi no, ɔmo record ɛka a ɛyɛ 78.2 million. San bɔ ka. Ɛsan bɔ ka. 2019 ɔmo bɔ ka 326 million. Ei. 2020 ɔmo bɔ ka 420 million. 2021 Ghana kɔtɔn koko, yɛ bɔ ka 2.4 billion Ghana cedis. Hey. Ɛde asɛm ni. 2022 Ghana bɔ ka 3.3 billion Ghana cedis. Ɛka. Ɛka. 2023 Cocoa Board bɛ report kyerɛ parliament sɛ ɔmo anya mfasoɔ. Nana Dwantoa, wote awerɛ bɛho. Mfasoɔ ne wo a ɔkyerɛ deɛ university, wote a ɔwerɛ bɛho. Ɔmo sɛ ɔmo anya mfasoɔ 2.3 billion Ghana cedis. Na me Ghana sɛ cedis. Na me sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ dɛ na ɔmo nya mfasoɔ? Ɔmo sɛ o, deɛ nti ɛnya mfasoɔ no sɛ yɛn nso Cocoa Board yɛayɛ debt exchange program no bi, nti yɛtu yɛka no nyinaa hyɛ yɛn anim. Wotu yɛka no hyɛ yɛn anim deɛ a, deɛ aka no yɛnya mfasoɔ. 2023. 2023. Ɔmo antua ka ne nti ɔmo anya mfasoɔ. Can you imagine this? Hey. Nti sɛ a wonim a, Cocoa Board banks a nso, President Kufuor time 2002 na introduce saa de sɛ yɛkɔgye syndication no ba na yɛde tɔ cocoa no, nana, na sika no nso a, yɛn float bonds. N sɛ Cocoa Board bond deɛ na obi yɛ pa atɔ. Nti Cocoa Board ka sɛ me issue bond pɛ, obi ase nkoto bɛ, sika wɔ ho. Nti 2020, 2020 no, 21, ɔmo yɛ sɛ ɔmo issue bonds no, ɛna Bank of Ghana de ba sɛ banks no, commercial banks no wɔ challenge. Cocoa Board bonds no deɛ, yɛ ana yɛ ɔmo tua. Nti ɛnea ɛma commercial banks no nko ara nyɛ dɛ ɛntɔ ma individual bi a mɛtɔ bi na yɛmfa recapitalise commercial banks no. Ɛna commercial banks yi di mirika na ɔmo kɔtɔ Cocoa Board bonds no. Advert ɔmo yɛ kyerɛ sɛ interest no yɛ 30%. Obiara ani agye, 6 months pɛ, short term, wanya osika na obiara akɔtɔ. Yɛ bosome 6 so yɛ a, Cocoa Board antumi antua. Na wante wɔ Ghana ana? Ɛna ɔmo nso ɔmo roll over for another 6 months. 6 months no so yɛ, ɔmo ansa antumi antua. Afei deɛ, Cocoa Board sɛ ɔno nso yɛ exchange debt exchange program, wate so interest obetua yɛ 12%. Sɛn? 12% from 30 no. Afei watu ahyɛ 2029. Ansa na watua. Ansa na watua. Ebi bɛkɔ 2025, ebi kɔ 2015. Wonim kan dodoɔ? Sɛn? 8.1 billion Ghana cedis. Ei. Ɛka ɛdi wɔn anim. Ɔmo deɛ, ɔmo de ayɛ debt exchange program no. Ɔmo atu ahyɛ da no no. Nti na ɔmo bɛ report akyerɛ wɔ parliament sɛ yɛtu ka no hyɛ da deɛ, yɛnya mfasoɔ, na wei yɛ mfasoɔ papa. Na ɛna ɔmo fa ntua ka ne ebiɛ. Ɛno koraa yɛ mfasoɔ wɔ he? Saa mfasoɔ no wɔ he? Ah, nti mo te biribi sɛ yɛ ana nti Auditor General ka wie a, na ayɛ den? Auditor General ka wie a, ɔmo de ba parliamentary committee no na committee no ahwehwɛ mu. Committee hwehwɛ mu wie a, ɛfrɛ ɔmo na ɔmo di nkɔmɔ wie a, mo awie. Yɛwie. Na de yɛ ana mo yɛ yɛ saa? Yɛn deɛ yɛ mo saa. Because we get frustrated sɛ yɛte sɛ wei ayɛ sei, wayɛ embezzlement, wayɛ sei, yɛbɛwie na ɛna ɔma ka awie. Ɔma politize, yɛ politize system no nyinaa. Me no te yɛ sɛ yɛ US anaa UK, advanced countries no bia na yɛdi nkɔmmɔ yi a, yɛasɛm biara yɛbɛka biara ɛhia investigation no so ho body a ɔsɛ ɔyɛ investigate no, immediately ɔbɛ intervene. Ba wonu sɛ yɛ hante saa, yɛ politize almost everything. Ne sɛ nti obi tumi di sika na wɔde mmara fa so a, that is why obetumi akɔ. That is why ɔman no yɛnim kɔ ɛyɛ problem. Nana, mepɛ sɛ mbisa one question. Sɛ wo papa company ɛne Cocoa Board ɛna wawudi agya wo, ɛna ade managers bi abɛtena no manage, ɛna wabɛbu nkonta akyerɛ wo 6 continuous years sɛ afe bi ayɛbɔ ka, ɛna wabɛka akyerɛ wo 70 year no sɛ afe wei nso nka mabɔ ka, na mmom matumi ka no bi ahyɛ da, nti afei de manya mfa so adwuma bɛma matoa so bio. Mɛyi wɔn adi. Ah, mɛkyi bi agum. Baasa mo nkyi wɔn ngum anaa ne mmara ne kyerɛ sɛ mo ntumi nkyi wɔn? No, bɛkyi agum. Wabɔ yɛ ka no a yɛsi ka no, wabɔ yɛ ka no, mo ntumi nyɛ hwɛ no ara ne sɛ yɛwie. Hwan na bɛkyi agum sɛsi yɛ? Ɛti mo ni mmara bi a so bi bɔ saa ka no a yɛntumi nyɛ hwee? That is why a yɛka sɛ aban no a president no a ɔmaa no adwuma no, w'adwuma de hyɛ obi nsa, wabɔ ka, bɔ ka, bɔ ka, bɔ ka, bɔ ka, bɔ ka, saa ka no ɔbɔ no sɛ mbenefit wa wɔte hɔ yɛ dɛ ka na wɔbɔ no sɛ wo ma mpanyin a de kɔtena hɔ no sɛ mbenefit wa, ɛka no mbenefit wa, wobɛn nnɛ. Te sɛ mo na mo ba. Ɛyɛ good people of Ghana sɛ yɛbɛ change aban no, yɛ change aban wɔ yi a, then we call them. Oh, de bia saa na mo ka. Yɛntumi nkɔlɔ nso ɔmo account for their stewardship. Mutumi ɛno deɛ mo bɛkyim deɛ a mo ka no kɛkɛ. No, yɛn ka sɛ me ba mɛkyim mo ne mɛfrɛ. Mímí deɛ mi nka sɛ mɛkyɛw, mi nka sɛ yɛbɛkyɛw deɛ, mi ka sɛ yɛbɛfrɛ wa ma wa bu nkontaa ɛwɔ o stewardship no. Mo frɛ no kora ahwɛ yɛn nsi mo nyinaa, the same thing na mo ka. Yɛbɛkye mo atom because yɛka sɛ mo awia nneɛma, mo yɛ akorɔmfoɔ no, mo da so ne nam ha free sɛ yɛn nsa nto aba ma mo. Ɔn sɛ ɛna meka kyerɛ sɛ yɛka kyerɛ NDC foɔ sɛ ɛyɛ akorɔmfoɔ no, ɛno yɛ time a na ɔmo yɛ campaign sɛ ɔte ase. Ɔmo ba bɛ investigate yɛ no, ɛna ɔmo sɛ, ah, sɛ ɔmo nya akorɔmfoɔ deɛ a, wobɛda prosecute because in the face of the law no, wode nipa no kɔ a, ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ yie. But in these cases deɛ, me meka kyerɛ wo sɛ si yɛ sɛ yɛfrɛ nipa no sɛ ɔmɛka ho asɛm na tie bi na wawu tie bi a, you see sɛ biribi anim a wobɛhu biribi wɔ mu a wobɛhu. Nti deɛ ɛka sɛ si deɛ, even though me ma fact no, mm. remain allegation anaa meboa? Yeah. Ah, but deɛ mepɛ sɛ mema wote aseɛ nnɛ ne sɛ this is the true state of Cocoa Board. Okay, so nti sɛ woka kyerɛ m sɛ NDC time sɛ nna Cocoa Board teɛ ka nokorɛ. Oh, ɛnyɛ saa na na ɛteɛ. Woa na akɔfa baa sɛ PBC agu. PBC yɛ the only government institution a ɛtɔ cocoa ma Ghana. License buying companies nyinaa yɛ private. Ghana deɛ wɔ mu nyinaa yɛ PBC. PBC nya mfaso a yɛ Ghana na anya. Na mema example, 2016 under John Mahama, PBC mfaso a wɔn nyaeɛ no, yɛde bɛ develop Kumase. Wogye di? Yes. Golden Bean Hotel, PBC mfaso a wɔn nyaeɛ no ɛne yɛde bɛyɛ rehabilitation. O, mede wɔn akɔhyɛ adwuma yi a mɛsɛn de ama. O de hefo? PBC foɔ no. Okay. 2019 hwee nsi yɛ, nti wei deɛ mede bɛma na woba a woyɛ ho adwuma ma me, ɔno deɛ mɛde wase. Makyɛ wobɛtoma sɛ deɛ. Mete wase. Nti PBC fa so nya 2015 no, yɛde bɛyɛ Golden Bean Hotel. PBC on its own, ɔno ara ne balance sheet, otumi de nya loan ɛde yɛ Bupe share factory na ɔmo yɛ wɔ hɔ no, indicating sɛ na PBC yɛ dɛ egyina nan so. In fact, cocoa ɛtɔɔ no 2016 nyinaa, PBC nko atɔ 30.1%. Aban deɛ no? Aban deɛ no, cocoa a yɛtɔɔ yɛ Ghana nyinaa no, aban company no nko atumi tɔ 30.1%. Ɛna na yɛ the leading purchaser of cocoa in Ghana. NPP baayɛ no, PBC nyɛ sika ntɔ cocoa saa. Afei deɛ 2023, PBC antɔ one bag of cocoa. Agu. Company no agu. Agu ama kaa wɔn de banks na wɔn ntumi ntua, nti banks na akɔ court ama court a issue order sɛ yɛntɔn PBC agyapadeɛ mfa ntua ka no. Nnipa a PBC employ mo direct and indirect, about 35,000, obi adwuma yɛ dɛ abɔ no. Sɛsi amino kasa, wonim the state of CPC, Cocoa Processing Company? Ɔmo nso asɛm aba. Cocoa process ɛka mene wɔn ama sɛsi a sɛ wɔn anya loan December yi a, next year wɔn ntumi operate. Ei. Ɛno nso gu. Na ɛno no saa na egu egu no kyerɛ sɛ deɛn? Ɛkyerɛ sɛ aban na mismanage saa sector no. Ɔn sɛ wode sika no kɔ na wamfa anyɛ the right investment sɛ bɛyɛ a company ni bɛgyina yie a, adwuma no bɛgu. Wowɔ company, Nhyira FM hyɛ wo nsa, sika no ba a, deɛ ɔwɔ sɛ ɔde yɛ no mfa nyɛ expenditure ho hia ɛ add to production ɛna wode yɛ a, at the end of the day, what happens to your company? Nti sɛ mo ba a, mo bɛyɛ nti because deɛ wokeka nyinaa no nti na yɛ ana mebusa sɛ asɛm a moka nyinaa no asɛ ɛka de mo anim adeɛ yi ɛbɛwɔ mo ani, nso still a mo se NDC foɔ yɛnto aba ma mo. Adeɛ a wokeka ɛka nyinaa nti ma nipa no ntena hɔ na ɔno amfa ne ho mbrɛ. Nana, tie. Adeɛ no wodon sɛ ɛkɔwɔ ani. Oh, waka ne yie. Wode ka. Waka ne yie, waka ɛka ne da w'anim o. Nti wabusua panyini ɛyɛ sɛ wabusua tontɔn agyapadeɛ no nyinaa ma abusua no sɛe a, deɛ wasua nwoma aduru yi, wonkɔgye nyɛ ne yie. Wobɛgye no ɛka ne. No, nti wogye a, bɛka sɛ wontua, you fight it. Na sɛ no fight, ɛkyerɛ sɛ mepɛ abusuapanyin, mepɛ sika nam de atoa school so, wabɛka kyerɛ sɛ mento me bo ase kakra. Yes, sɛdeɛ wabɛto no, sɛ wakɔ na wabusuapanyin deɛ ɔma yɛ ɔman sɛsi yi na wankasa koraa wohwɛ economy no in general, Ghana from 6 March 1957 ebesi 7th January 2017 a Mahama hand over ɛde ama Nana Akufo Addo, na Ghana adi 60 years. 6 March 1957 ebesi 7 January 2017 a Mahama sɛ Nana Akufo Addo no awin election, gye tumi na yɛ adwuma no, na Ghana adi 60 years na yɛka nyinaa yɛ 122 billion. Nana Addo bɛdi akonnwa mfie 8 yi ebesi September 20 27th ɛyɛ this year, 2024 September yi, na Ghana ka apagya adu 761 billion. Ɛno nso ɛnyɛ fact? Ɛyɛ fact, minim. Ɛnyɛ fact. Nti ade nti na mpɛ sɛ mo ba. Mepatwa to ba se eti mfie 8 a Nana Addo ne Bawumia bɛdi akonnwa no, ɔmo de ka no 640 billion ɛna ɛde aka ho. Yɛde 60 years ɛbɔ ka 122 billion. Nana Addo ne Bawumia de 8 years ɛde ka 640 billion asan bɛka ho. Because wayɛ mpuntuo bebree according to. Wode to bo ase. Saa 640 billion no, sɛ ɔyɛ mpuntuo a, wɔsɛ yɛnya sika ɛfiri mpuntuo no mu ne yɛde kɔtua sɛ ɔho smart borrowing no. Megye bosea no, mede ayɛ investment wei, ɛtumi atumi anya sika afiri investment no ho ɛde atua me ka. Ebi wɔ hɔ sɛ yɛntumi ntua yɛ ka, nti yɛakɔsrɛ wɔ ma ɛde wɔn ka sɛ ɛka no ɛdeɛ no yɛpamkyɛw, yɛntumi ntua, nti muntu nhyɛ da ma yɛn. Nana, meboa anaa? Ɛno ano. Ɔno nsi yɛka. Yeah, sɛ 2026 ɛda mo anim. Ɛna ɔmo atutu ka no ahyɛ da ama yɛn. Chinafoɔ nko adeɛ, ɔnim deɛ ɔmo yɛyɛ? Ɔmo sɛ ɔmo sɛ ɔmo ma yɛ just 2 years, 2026. Chinafoɔ deɛ no. Chinafoɔ deɛ no, sɛ yɛntumi antua a, ɔmo bɛfa yɛ electricity. Hey. Ah, wonim. Yɛntumi antua ka na yes. Chinafoɔ bɛfa ECG. ECG, nyɛ ECG sɛ ne no ayi network afiri mu, electricity ni nyinaa. Ɔno deɛ menyi ni w'asɛm a wokan deɛ, menyi ni. Nneɛma no bi wɔ a susu hanhan wɔn ani nɛka because asɛm a wokan deɛ, menhyɛ da nyi ni. Ɔnkɔfa yɛ ECG saa. IMF deɛ wei kan wei kakra bi ha deɛ. Hey. Wode ka head na hwɛ. Flashback: China likely to seize Ghana's mineral and electricity revenue over default of loans, IMF. In May last year, the IMF revealed that Chinese government might gain access to Ghana minerals and electricity revenue because the Ghanaian government failed to meet its loan agreement. Ɛno yɛ wonim, ɛno yɛ wotie maame kyerɛ adeɛ wei yɛ agreement a yɛne ɔmo yɛ sɛ yɛbɛtua sika no na yɛnyɛ sika ntua, yɛ default. Afei na yɛkɔpɛ negotiation sɛ muntu nhyɛ da ma yɛ, muntu nhyɛ da ma yɛ. Sɛ Zambia ɔmo ayɛ biribi saa. Zambiafoɔ, wɔn airport, wɔn kɔ de China ka, wɔn kɔ sɛ China ma wɔn 2 years, wɔn antumi antua, nti Chinese airport sisi ano ɛ Zambia airport no, China foɔ afa de to wɔn ka. Asɛm aba. Baabi egyina ni, 2 years yɛde wonim ka yɛde China foɔ US$1.9 billion. Sɛn? US$1.9 billion ɛna wɔsi etua ma China foɔ to ɛyɛ 2 years, 2026. Ghana kɔfɛ sika no wɔ he? That is why yɛka kyerɛ sɛ wode Dr Mahmood Bawumia, head of the economic management team no a, wɔno ara gye bosia bebrebe a yɛntumi ntua, watua hyɛ da yi a, wɔno akɔgyina buroni anim sɛ ɔsi buroni sika yɛbɛgye yɛntumi ntua, nti fa yɛkɔhyɛ da bɛ abɛtua na asan to abɛma no so ɔnkɔ bu ɔman yi a, buroni bɛn na bɛtie n'asɛm bio? Wo a wobɛtie n'asɛm na ne dwanto aka nokorɛ? Dabi. Nso abatoɔ wei ɛnyɛ deɛ ɔsɛ obi kɔyɛ campaign koraa sɛ yɛkyerɛkyerɛ nsɛm wei mu. Ɛma amanfoɔ hu baabi a ɔman no gyina seesei yi a, obiara hu sɛ ɛhu sɛ yɛhia rescue a. But still John Mahama yɛ incompetent nti deɛ asɛm na woka yi. John Mahama incompetent no a yɛka no ɛyɛ word a Doctor Mahmood Bawumia de too no so. Wonim deɛ nti a ɔfrɛɛ no incompetent? Ɛne dɛn? Ɔse ɔyɛ incompetent because wantumi anhwɛ exchange rate yie. Ama wokuta $1 a gye sɛ wonya 4 cedis. Adɛn? Ɔman bɛn na yɛbu no sei? Nti deɛ ɔyɛ incompetent a ne pɛn so $1 na ɛyɛ 4 cedis no, ɛnɛ the competent man baeɛ a $1 no yɛ 17 cedis. Nana Dwantoa, word bɛn na adebɛma wei? Russia ne Ukraine ntɔkwa ntia. Hwan? Russia ne Ukraine ntɔkwa. Na Russia na Ukraine na bomb no to hɔ da biara na exchange rate yɛ sɛn? Ɛhɔ na bomb no to hɔ. Yɛkɔkra nneɛma bebree. Yɛn deɛ nneɛma no yɛkra firi Russia. Oh, na na wɔn si Fertilizer. Ɛna dɛn? Wɔn ka iron rods nso ka ho ana? Ɛna amana yɛ saa. You see, Ukraine hɔ. Ɛno nyinaa yɛ concert. Maame nkyerɛ deɛ nti a exchange rate na yɛ saa. Ɛyɛ demand and supply interplay. N sɛ yɛn nneɛma a yɛkra firi aburokyire no, yɛde dollar na kra. Ɛna deɛ wɔn nso kra firi yɛ ha no, deɛ wɔn tɔ firi yɛ ha no, wɔn nso hia yɛdɔ wɔn de dollar na tua yɛ ka. Mpakyɛw tie sɛ nti yɛkɔtɔn yɛ deɛ no a yɛgye dollar. Ɛna ansa na wobɛnya dollar akra nneɛma aba Ghana no, wode cedis na ɛyɛ dɛ ɛkɔgyeɛ. Nneɛma a yɛwɔ no Ghana nyinaa yɛkra de ba. Maame ma aba aban budget na hwɛ nneɛma a yɛkra firi aburokyire ba no, hwɛ kakraa bi. Wei deɛ ma ne ha o. Wonim sɛ aban report wɔ budget mu sɛ Ghana kra mako? Ah, yɛkra mako. Wɔn ho adwiri o. Mako. O sɛ yɛkra mako. Ah, menyam na meka o. Hey. 2024 aban budget n'asɛm a wɔka no, ɔno bɛtumi de ato so ama amanfoɔ nso meba na wahu no nyinaa yie. Saa. Nti nneɛma a yɛkra no, yɛkra almost everything from aburokyire. Basic basic things a yɛbɛtumi ayɛ no wɔ ha adie no nyinaa no, yɛkra firi aburokyire. Nti ama yɛ import bill no apagya. Nti adeɛ kye a nipa ɛpɛ dollar akra nneɛma no, wonya saa sika no ma ɔmo. Nti sɛ demand no nso exceed supply no a, na wɔsa ne boɔ no yɛ dɛ ɛkɔ soro. That is the problem. Na mepɛ sɛ wohwɛ wei kɛkɛ na wohu wei yɛ aban budget a ɔde brɛ parliament, paragraph 401. Ɔse poultry ɛyɛ national demand, ɛyɛ 2022 no na nkokɔ nam a yɛbɛwe no Ghana nyinaa yɛ 324,000 tons. 324,000 tons, Ghana tumi produce mu 15,000. Out of 300. Out of 324,000 no. 15,000 pɛ. 15,000 a ɛyɛ 4.6%. Aban na ɛka nyɛm na meka ho. Afei hwɛ pepper. Pepper Ah, national demand ɛyɛ 314,000, Ghana produce 121,000. Oh. O sɛn? O sɛ ɛyɛ sɛn? National demand yɛ sɛn? 314. 314. Yes. Na yɛyɛ timi yɛ den? 121,000 yɛtumi produce. Ɛsɛ bɛyɛ half deɛ sisi ɛkra mako. More than half. Mako. Mako, gyene yɛkra firi Niger bebree. Wonim sɛ tomato producers so ɔmo association no, ɔmo de aba abɔnten sɛ 2016 no 2018 na import ɛyɛ tomato no na ɛnam 95 99.5% million, $99.5 million. 2022 ɛdu $400 million. Ntos. Ntos. Nti biribi a na yɛ import biara no a triple triple, a triple triple. That is why mo figure sɛ agriculture growth ɛyɛ 19, ɛyɛ sɛ ya meka kyerɛ sɛ hwɛ real figures, hwɛ absolute, the realities on the ground. Nti appreciating deɛ aba abɛto yi mo, John Mahama aban ɔbɛyɛ ne sɛn? Ntos na yɛkra gye ne mako ne n'asefo, ɔbɛyɛ ne sɛn? Ɔbɛyɛ ne sɛn na aba fam? That is the point. Ka kyerɛ me. Eti first and foremost, ha adeɛ baako a mepɛ wɔ studio ha sɛ woka sɛ na nyɛ nokorɛ a, ɛhɔ ano akyerɛ sɛ masa wasɛm ka okay, nyɛ nokorɛ. Fact bi a mede ama ne biara ɛyɛ deɛ onim dada. Deɛ wonim no, mede budget di ho adanse yɛ dɛ ɛkyerɛ sɛ deɛ now kwan bɛn ne bɛfa so a yɛbɛ resolve saa problem wei. Ɛno nti yɛse yɛde agriculture ɛbɛyɛ the engine for the transformation agenda. Agric ɛne yɛde bɛ change ɔman no nyinaa. Yɛbɛ introduce Feed Ghana program. Feed Ghana program no deɛ ɛbɛn ne sɛ aban de fotoɔ kɛseɛ ɛbɛboa irrigation. Yɛmɛyɛ no one village one dam na ɔkɔyɛ dugouts ne adeɛ daabi. Yɛ identify areas a nsuo akɛseɛ wɔ a yɛbɛtumi ayɛ irrigation akɛseɛ. Sɛ within one year yɛtumi yɛ saa irrigation projects na akɛseɛ bɛyɛ four, ɛtumi nya over 1,000 hectares of land ɛbɛ ka ho sɛ yɛde yɛ all year round production a, deɛ yɛde bɛkɔ tomato production no, yɛbɛtumi a produce enough tomato a yɛbɛtumi a reduce importation. Importation no bi koraa na akɔyɛ ke ebi koraa ama bio na yɛsɛ saa dollars na yɛde kɔ kra no. Onion, Niger ha na yɛkra firi. Yɛbɛtumi adua onion na ma ayɛ yie kama kama kama. Yɛ create the right environment na nti yɛ target saa crops no nyinaa nkakra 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 a yɛbɛyi ho afiri saa adeɛ no so. Nti ne yɛsɛ Feed Ghana program no ɛyɛ deɛ yɛde bɛ drive this nation towards food sufficiency. Ɛnyɛ lip service, because mo mu tumi ka no kamakama na bɛdu hɔ no ne yɛbusa sɛ, Honorable Eric, mo na mo ka Me nua, so wotie. yɛgu so ne yɛgu so ne No, it no, is no, in the no. pipeline. Sɛ problem wei yɛntumi ansɔfo a, yɛma yɛ sɛ asɛ awie o, because sɛ ɛka ɛda Ghana so no, going forward bɛyɛ dɛ na watua ka no. Sɛ yɛanyere yɛn ho ma agriculture ampagya kɛse a, yɛbɛyɛ dɛ na yɛtua Na yɛ ka deɛ no. mo ka no, moatwerɛ agu mu? Ɛwɔ yɛ manifesto no mu. A mobɛyɛ. A yɛbɛyɛ. Ɛne yɛsan wɔ Feed Ghana no, yɛakyɛ mu mmienu. Woka Feed Ghana no a, Ghana yɛ nnipa ɛwɔ mu and then the industries. Nti yɛ feed the people of Ghana ne yɛsan feed industries in Ghana. Nti agro processing companies nyinaa no, ɛwɔ sɛ agriculture material, raw materials wɔn de yɛ wɔn adwuma no, ɛni kɔ ase yɛ ma yɛ import ba. Si yɛbɛtumi adua na ha nko adeɛ a, ɛwɔ sɛ yɛdua na yɛde kɔ na yɛtumi process no ha. Ɛno ne yɛbɛtumi acreate jobs ɛde ama nipa no. Ne nyinaa wɔ mu? Ne nyinaa wɔ manifesto no mu. A mobɛtumi ayɛ? Ah, nyɛ mama ya na create Exim Bank? Anaa nyɛ ɔno a? Yeah. Exim Bank no, wote aseɛ, export and import bank, bank a ɛbɛboa manufacturers sɛnea ɛbɛyɛ a mobɛproduce nneɛma a import bebree na afei deɛ Ghana nso a export bebree ɛnyɛ sika aba. Saa bank no adwuma a yɛde ba agro processors de GETFund kɔ onim. Mete biribi sa. Aban no ate company bi yɛfrɛ no Daakye PLC, Daakye company, ɛna ɔde GETFund sika na ɛnya no nyinaa ma Daakye, ɛna Daakye de akɔgye bosea 10 years ɛwɔ yɛn anim. Ɛnde sɛ wokɔtɔ adeɛ wɔ dwom a, VAT na wotua no 2.5% na nka yɛmfa nkɔyɛ school yie no, Ghana aban de agye bosea 10 years. Nti yɛnim yɛbɛtua sɛ sika no 10 years ansa na abɛyɛ dea. Ɛmu wogyegye GETFund no a, ɛmu 60.2% deɛ ɛkɔtua ɛka no. Na domestic debt exchange program na ɔma yɛ no, yɛakɔ sɛ ɔma ɔyɛ de ɔm ka sɛ ɔmo ntu nhyɛ da ma yɛ, nti ɔma tu ahyɛ da kakra yɛ dɛ nti yɛde ɛde ama yɛde yɛ. Sɔre anɔpa ne yɛnka sɛ yɛdeɛ Ghana a yɛnya sika te sɛ deɛ ɛtea ne bosea ne yɛagye sika ne yɛtwɛn na saa yɛde No. ntumi nsɔre na In fact, yɛn nso yɛho sɛ sɛ kora deɛ deɛ ɔmo de abɛka ho a ɛɛhu no sɛ wo sɛ bɛka bi aka. Revenues a yɛnya ntua, yɛnya nyeyɛ no, Sika a yɛnya yɛ ngye. monetize, ɔmo de agyegye bosea. Ebi ne GETFund no 10 years. Ɛnti na mebusam sɛ moyɛ sure sɛ adeɛ no mobɛtumi ayɛ? Yes, sɛ yɛanye anyɛ ne yie nso a, hwan na bɛyɛ ne yie? Ne yɛ sɛ nanaa. Saa mo last question. Asɛm aka kyerɛ sɛ koko nnua no nso de ka anaa? Koko nnua no nso de ka bio? Yes, koko dua bi esi Ghana bi ade ka. Ɛsaa de ka sɛ Yes. wayɛ den? Aban de koko nnua no agyi agyina mu wa collateralize ɛde agye bosea US$600 million sɛ ɔde betwa koko no agu adua sɛ yɛtwa koko no agu. Ɔsi koko no sika no asɛnti deɛ atumi adua kakra, deɛ ntumi anua no, okuafoɔ no anua. Honorable. Nti sɛ yɛte koko bi a, every year ɛwɔ sɛ yɛde 33 32,802 tons ɛkɔ service saa debt no for 7 years. Nti yɛka saa da yɛnim wɔ koko. Yes, so onim sɛ ESLA nso kɔ energy sector levies no. Ɛde asɛm bɛɛ bio, ESLA no nso. Energy sector levies 2015. Mote mekae. Woka sɛ ɔno kora mutwa bɔyɛ a sɛ yɛakɔfa tax bi aba ne adeade wo sɛ energy no yɛnyɛ kyɛ mu mmiɛnsa so ho. Yɛwɔ generation, ɛne yɛwɔ distribution, ɛne yɛfa legacy debt. Ɛyɛ ɛka a ɛda hɔ dadaada a obi aba a mɛ subsidize fuel ontumi ntua na ɛka no da hɔ no, sɛ yɛbɛtua ka no afiri hɔ bɛyɛ dɛ ne yɛtua. Yɛyɛ stakeholders engagement ɛne yɛsɛ yɛ impose tax wei ɛmfa nto petroleum products so. Yɛgye tax no a yɛfrɛ no energy sector levies. Na yɛmfa nto foto wei mu, 5 years ɛwɔ sɛ tumi tua ka no yɛ dɛ ɛfiri hɔ. One year no deɛ ɛnyaeɛ no, ɛne yɛ plan no kɔ pɛpɛɛpɛ. Tumi yɛtumi tua first year. Yɛkɔ election deɛ, yɛlose, yɛ ne nuanom baeɛ. Wɔn nso baeɛ, wɔn ayɛ ndɛ. Ɔm sɛ dabi dabi, saa 5 years ayi deɛ, ɔm kyɛ na mmom ɔm bɛ collateralize process ne nyinaa for 15 years bosia. Na ɔm de atua ka no afiri hɔ na ɔm de akɔgye bosia. Yɛde gye bosia 2.2 ah, na no nka yɛne ba Ken Bond, Ken Bond woka deɛ. Papa mu ama ne nenam hɔ saa. Yɛgye sika no nso a yɛntua mfa ntua ka no. Ɛnti mo kyɛ sɛ mo bɛba no na Ken Ofori Atta kyɛ sɛ ka no nso balu ana ɛbalu. Nti mo bɛba no, Ken Ofori Atta ani abɛ ne nam hɔ nam na ɔmo ahyia. Sana ɛnti na John Mahama se denominational ɛnti na reconciliation. John Mahama de ahyɛ mu sɛ ɔbɛyɛ operation recover all the loot. Ɔbɛkyi ne deɛ, ɛnyɛ loot ne deɛ. No, sɛ megye di sɛ wohwɛ ba, in fact, mami sɛ akwɛsɛn bi sɛsi a, sɛ wonya opportunity sɛ Nyame san yɛ wakwalaa a, ɛnka kwan a wofa so a wobɛduru na wobɛsan afa saa kwan no so bio? Dabi. Sɛ nka wobɛkyɛngyi. Nti John Mahama, ɛsɛ deɛ Trump ba, wotie ne statement a ɔka na sɛ ɔnte sɛ first Trump no. Wasesa. Sɛ wahu saa ebi na John Mahama de ba no. Last question, ɛyɛ mo ankasa mo kɔhyia Maputo ɛna mo kaa sɛ declaration no. Ɛna mo a mo kaa sɛ anye bia mo budget deɛ mu 10% deɛ anka mo de ba abɛhyɛ mu. In fact, let me read mo ankasa mo budget. By 2014, government of Ghana spending was as low as 1.3% of the total budget. A kyerɛ sɛ 10% no koraa ɛnduru. The highest was between 2001 and 2014, na yɛ average of 5.2%. Na sɛ 10% no bɛpem ne from ɔmampanyin Kufuor aba mo deɛ so abɛpem nnɛ budget no. Ɔka That's what- 5.2% bɛ wa. Sɛsi a, we are not doing even 3%. Still. Yes, we are not doing that. Nti wo aban ba a, wobɛpɛ sɛ yɛnyɛ In fact, President Mahama ne target ne sɛ agriculture ɛna ɔde bɛ revolutionize ɔman no nyinaa. Nti budget no bɛyɛ sɛ Nti budget no, sika dodoɔ no nyinaa ɔde bɛfa agriculture 10% na ɛde ayɛ ɔman no wobɛma yɛ yie. sɛ In fact, mimi ntumi ma wo sɛ woni sɛ menyɛ president ne matena aka kyerɛ sɛ mɛma yɛbɛma yɛ 10%. Banka wo advice na wobɛka no sɛ Oh, in fact, agric deɛ, me advice a ɛwɔ sɛ yɛanya adeɛ koraa, yɛtumi de 10% wura agriculture. Sɛ wopɛ sɛ ɔman no ɛgyina sɛ deɛ ɛsi gyina no a, na exchange rate no stabilize, yɛtumi generate jobs a, ɛwɔ sɛ sika dodoɔ no nyinaa ɛkɔ Nti agriculture. wohyia John Mahama a, wobɛn ne na wobɛka In fact, ɔno ankasa ka sɛ wonim ɔyɛ analogy bi ma menya nkyerɛ wo sɛ yɛ isusa no sɛ wonya sika no ba Kuma sɛ yɛnya ɛwɔ ahafo ne adeade no sɛ wobɛbɔ bra na wokɔdɔ ntosi nya kakra na ade ba na anyɛ yie a, wokɔgye bosea interest wontumi ntua, nti sɛ wokɔ ba kɔdɔ ansa. Ansa na wanya kakra sɛ agric deɛ, multiplying effect no ɛyɛ very high. Wode aburo no grain baako hyɛ fam na wanya bɛyɛ Bebree. 1000, 2000 grains. Nti ɔse yɛde agric ɛna ɛbɛyɛ ɔman no yie. Investment kakra a yɛbɛtumi ayɛ no wɔ agriculture no, sɛ yɛ focus so na yɛ target no yie a, yɛwɔ gyidie sɛ ɛbɛtumi aboa ma ɔman Na no ɔka no na agyina yie. Biribiaa dɛm na ɔka anaasɛ na ɔka in a jest? No. Asɛ yɛka ne Ɔyɛ yɛka bi. determined. Read our manifesto. Manifesto de Yɛ yɛakenkan concentration yɛ no nyinaa no, yɛ strategy ni no, saa yɛ strategy ni sɛ yɛde agriculture ɛbɛ change the face of Ghana and we can do it easily. So now nim now no mete sɛ mo ka asɛm bi wɔ ha sɛ ɛna NDC, wɔn sɛ NDC na kɔfa a ayi tumutumu no, mo frɛ sɛ LGBT. Comprehensive sexuality. Yeah, saa na ɔmo kan. Saa na wɔn kan ho. Mepɛ sɛ nnɛ yi mema wo yɛ adeɛ baako ma me. Mema wo NPP budget bi na wɔredi na wɔayɛ sɛ deɛ wɔn ka wɔ ho. NPP na ɛde ba Ghana, wɔn de hyɛ budget mu. LGBT. Wogyafo asere asere. Ɔmo na ɛde hyɛ budget? Yes. Saa comprehensive denden no? Ah, comprehensive sexual Na ɛyi education. Abɛn. Ɛno kan na yɛ 2020 ɛ. Nti ɔmo de ka ho? Ɔsɛ Ɔno nso ɔmo de ka ho? Mami. Sɛ ɔmo de ba. 2019, 2019 ɔmo de ba yɛ paragraph 369. Ɛno na Napokɔ redi yɛ na mmerɛ wɔka ka sɛ ɔmo de ba abɛboa no. Ɔno deɛ, ɔkɔkaa ne statement, but wɔyɛ budget Ne hyɛ mu sɛ economic policy. Saa nnwoma nnwoma no. Ɔsɛ Saa nnwoma nnwoma no na ɛbɛka ho. Ɔse yɛde bɛ ana deɛ mpa nso ɔmo de ɔnkae sɛ ɔde university, ɔmo de kɔɔ school mu na mpatsɔ tie ni o. Daa mi nti. Ɔmo de kɔɔ school mu na ɔmo kyerɛ n'afɛ awofoɔ sɔre sɛ daabi, wodi ɛma nkɔla nsua, ɔnkae? Ɛyɛ ɔmo yɛ textbooks nyinaa na afei ɔmo abandon ne nyinaa. Na mpɛ sɛ ɔhu sɛ ɔmo de hyɛ budget mu. Na budget no ɛyɛ Nana Akufo Addo na ɛde baeɛ. Mese 2019 budget, paragraph 369. Ɛwɔ ha. In fact, mɛmɛ nya ma wo. Okay, no problem. Yeah, aka yɛ one minute na Aha, yɛ wrap it. Okay, my budget that Okay. 369. 369. Mr. Speaker, the National Population Council, in collaboration with other stakeholders, developed guidelines on comprehensive sexual education for incorporation into the national education curriculum. The council review policies that impose structural barriers to condom use in Ghana as far. David jai jai jai. Major what you say? Tutu. O de jai. 369. Ɔse. Ɔse yɛ de kɔ ɔse yɛ de kɔ classroom akɔkyerɛ nkwalaa no. Saa nnwoma na ayɛ ka national curriculum. Ɛna mpa wɔn de kɔ classroom kɔkyerɛ nkwalaa no ɛna wɔn yɛ textbooks. Ɛna Ghana fo sɔre sɛ yɛ mpene. Ɛna textbooks ne adeɛ nyinaa yɛgyae ne nyinaa. Na Nana Akufo Addo budget biara no Ghana mmara se ɔna budget yɛ ne dea. Enti nyɛ ɔna de brɛ yi. Dr. Mahmood Bawumia na ɔno yɛ head of economic management team na ɔhwɛ me yɛyɛ government economic policy no. Yɛtwerɛ budget no ɔni hɔ. Honorable Ghana fo tie o final message. No, nyɛ Ghana fo tie wo Nana Dwanto obi anim sɛ wo deɛ woyɛ fair. Deɛ waka ni nɛyi ɛte sɛn. Ɛsɛ nkokɔ nketekete wɔn na de ba yɛ turumuturumu nso wɔn. Honorable Asanteman etie o final word a wobɛtumi aka. Me final word a meka kyerɛ Asanteman sɛ wohwɛ Ashanti region a aha yɛ business hub of our nation. Yeah. In fact dwadie paa deɛ baabiara ni Ghana ha bɛtwa Kumasi ha. Na aba wei nso baeɛ no ne nhyehyɛeɛ no ama dwadie akɔ fam ama biribiara ayɛ dɛ asɛe. Right. Enti deɛ ɛwɔ sɛ Asanteman nyinaa yɛ ne sɛ, ɛnyɛ da biara na yɛbɛka sɛ Asanteman deɛ, yɛ deɛ NPP deɛ woyɛ tumi, yɛyɛ NPP foɔ. Ah, John Mahama no a yɛnto aba ma no no, nyɛ ɔno bɛyɛ phase one Kajeti, ayi, eh, saa Kajetia project, Dubai. Yeah. Yɛbɛyɛ si ha. Phase two no aduru sɛn? Yɛn nua mmaa no ma tete hɔ nyinaa, me sisters nyinaa, yɛpam wɔn nyinaa sɛ Nana Addo sɛ yɛbɛsi dan ma wɔn. Yɛbɛyɛ phase two. 8 years ni. Wokɔfa phase two no wɔ hene? Hwɛ nnwuma akɛseɛ akɛseɛ a yɛyɛ no wɔ Ashanti region. Nana Dwanto a memeyɛ regional minister yɛ time ɛna Barkɛse yɛyɛɛ de setting no. Ɛne yɛ increase volumes of water a yɛbɛ supply to Kumasi. Because Kumasi nko ne yɛ supply 28 million gallons a day. Ɛno ansa na na ɛma nsuo aba a obiara nya bi nom. Hwɛ nea ɛkɔyɛ no wɔ eh, Mampɔn. Mampɔn water project no. Na ɛnso obiara. Yɛbaa mu ɛyɛ sɛ bɛyɛ 60 years ahead deɛ ɛbɛtumi take care of the population ɛhɔ no. Hwɛ Kɔnɔngo Kumawu. Ɛpɛ si a yɛde tankers na natwi nsuo de kɔma wɔn. Wode tank kɔsi kuro no mu a na obiara de gallon anaa bucket abɛdorɔ nsuo ayɛ dɛn afirim. John Mama sɛ no ɛna ɛkɔ yɛ saa project pepeɛ aframso project no ansa na yɛatwi nsuo ɛde de bi akɔ kwawu nyinaa. Masa sɛ wohwɛ mfie ɛɛ nwɔtwe a Nana Addo baa yi na wohwɛ ka bosia a wabɔ bebrebe yi a Asantefoɔ kyɛ fa wɔ he. So I mean interchange me ba mi na hɔ yɛde nkyɛnse ɛyi roofing sheet ɛna yɛde agye hɔ ahyia. I think sɛ no ne interchange no anaa meboa ɛwɔ he. Nti ɔsɛ Asanteman for once yɛkyerɛ biribi sɛ Ah, worepa ade papa aba fie a yɛtaa w'akyi. Wosisi yɛn nso a, yɛn nso yɛbɛkyerɛ sɛ yɛmpɛ asisie. Na yɛto aba de tia aban wei na wɔfiri so na NDC ba bɛhyehyɛ ɔman no yie na ma mpuntuo no biribiara nso kɔ so kama kama kama. Honorable Eric Opoku, as usual, thank you very much. Mene sɛ part 2 bɛba. Medase, medase, medase. Abusua meba sisi.